Da sepa afia ni de kwan sutie sɛ den nsɛm ni kyerɛmu ɛte abusuafo ya kyerɛ wɔn ade hye bie akogu na duafie susu sɛ wabo ntimu pɔpɔ sɛ wɔn bɔkoro no wɔ Ejura wasantemantem mu no wɔn se ne kura bi anim enipa bi ɛyɛ Alhaji Wahab Sulemana Ibrahim Abubakar baako de wadwane na wɔn adi tututuo amameka sɛ officer baako ato na nanom nsie do nanso wɔn yabo wɔn kwan edo na busia ba abɔnten sɛ nipa yabo wɔn di nya saa no wɔn te emu nkyerɛ mu Adom Kasee edeba enipa mienu bi aposifo edi betu dwa sɛ wɔn esusu sɛ wɔn tu etuo egu aposifo ɛso ama nam so ma oposini officer bi eto anananum ɛwɔ nse do no ebusua edi aba betu dwa sɛ wɔn de hye no wɔn enim no na wɔn nim sɛ wɔn de onye nipa bɔnfo a wobetumi edi saa nsɛmoni onipa wono ene gine mu ene Adom News nsɛntrɔfo ɛtwetwe nkɔmɔ ɛde afa nsɛm no ho no ɛyɛ Osman Abubakar nsɛm sɛ na ɔde tuudwa na onya ntiye no wan twentwen so ofre police commander ka hye nse de asi ɛwɔ seriki kura kwan so ni na de ofre no so kyerɛ sɛ ɔmo a ɔmo di saa adwuma no ɔmo hye asomade ebi abɔ ɔmo ti Sebi enka se obi hye bema hye asomade na obo ne ti a we nipa bonini but at that time na omo gina ha yes our operation no obi a obi hye amobi abehu se obi nipa bonifo especially say sa kwan we nipa bebre awu kwan we so anche bia anduru afini ya brante baako o discuss komo obi e wasarki kura amrobes etoa na kwan we so ebo no tuma no wuye enti yete se amrobes e kwan we so ne bre papa but then yes I nim say police for enam kwan we so market day bia enti na ye nim say police for no so mo kwan we so obi foforo sa ba kwan we so bi o mi dia nipa kura nipa bonini abusua no esan edi tudwa sɛ wɔn anyi ntum wɔn nsɛm bi aposifo edi betu dwa sɛ wɔn edi hye no wɔn san enya ne ntie sɛ krono bi ana ka bɛkɔ so ɛwɔ mobile money vendor bi ɛwɔ Ejura no na no nso no wɔnim ho bi because ntimi ko obi krom wan kan kyerɛ commander wan kan kyerɛ crime officer wan kan kyerɛ police fo bia wo se waba sɛ obɛhwɛ amroba wo se mo wa mani bi wɔ ha ɔno ka kyerɛ sɛ ɛbɛrɔbe no mesra sɛ mo ba ha mo wa mani wɔ ha se from Hasa to Sarikura mo wa mani ni ba bia enti de e ka nyina ne sɛ saa asɛm na police for kan ye no enye sɛ ɛyɛ anokra bi no wo hu sɛ obi abɛ report sɛ obi ɛbɛrɔbe no ɛyɛ ɔmo ana tena sɛ hu sɛ de we asɛm da si no ya mpɛ entro bi antwa amfa nto ye nuanom so a ye nya ye ho ntwa ndi ye ho mfiri asɛm mu